Din, yɛma wo din so sɛ wodi n'animuonyam ɛnnɛ da yi nso. Sɛ da biara wofa aba mu na adi dwuma, ahoɔden a wode adom no, menim sɛ ne da wode bi adom no bio. Fa ne mu kasa na fa atiefoɔ nyinaa nso akoma ne adwene nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm a bɛbɛnya baabi pa bi atena. Ɔbɔnefoɔ menim sɛ ɔde no ahyɛ nna ase dada. Di hene ma yɛ, wo din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Meda Awurade ase bebree anɔpa yi na mehyɛ ne din kɛseɛ paa animuonyam ɔne dɔm ne ne homɔborɔ a ɔde ahu yɛn. Abere ne abere biara no yɛba fidie yi so Sika FM kɛsɛ fidie yi so ne ɔbɛkyɛ Nyankopɔn asɛm. Adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhu ne sɛ nyɛ me nko ne nipa a meka Awurade asɛm wɔ Ghana ha. Nanso ɛɛ yɛwɔ twaba bebree a amanfoɔ kɔ ɔkɔdidi. Ɛde obi wɔ hɔnom a wonya kɔpɛ wa obi nka nkyerɛ sɛ nkɔ hɔ bio. Wote aseɛ? Yes. Ebi wɔ a wokɔ a twaba nankasa pam wo firi hɔ. Ah. Ɛna ɛwɔ baabi nso wɔ hɔ a wokɔ a ayewa ne gye wo ka hɔ. Woyɛ aduane a wobɛdi na ayɛ environment sɛdeɛ ɛbɛsi asɛvo aduane no. Wote aseɛ? Nyɛ sɛm biara na obi amfrɛ wo. Obi wɔ hɔ aduane no wɔyɛ ne yie. Wotumi sɛ sɛ wokɔ baabi a na nnipa akyerɛ ka so nso na aduane aka sisi hɔ. So ate aseɛ? Ne deɛ no wabɔ ka yɛ ne yie. Ɔno wɔm sɛ akɔgye aduro. Akɔgye aduro. Meka sɛ akɔgye aduro no ɔde yɛ deɛn aduane no wayɛ ma ayɛ dɛ nti wodi a wonya taste. Saa na adwuma no a meyɛ no teɛ. Always mebɛn deɛ adwuma no yɛ ne dea no na ɔde ingredients a mede gu asɛ ɔde gu asɛm no mu a ebetumi aboa wapagya wagyina baabi na ɔde abɛgu mu. Nea no mfa m'adwene anaa menim deɛ amprepare biribi sɛ mebɛka kyerɛ wo. Ɛno deɛ Awurade ma no mpare me. Deɛ abere ne abere biara no mehwehwɛ asɛm a ɛbɛboa wo apagya wo de wagyina yie. Abusuafoɔ ma menka sɛ menkyerɛ wo. Nkwagye a ɛwɔ Yesu Kristo mu no sɛ obi nni obi nni Kristo a saa nkwagyeɛ no ɔni bi. Yes. Nimdeɛ a ɛwɔ Yesu Kristo mu sɛ obi nni Kristo a saa nimdeɛ no ɔni bi. Nyansa adeɛ a yɛfrɛ no nyansa nyansa ankasa sɛ obi nni Kristo a saa nyame mu nyansa no ɔni bi. Mepakyɛ wate aseɛ. Enti adeɛ baako no sɛ uh, graduate wakɔ school o graduate ebetumi amu anya wiase nyansa but graduate no ntumi ma wɔn nya nyame mu nyansa nyame mu nyansa no yɛde suro awurade mu suro ɛne awurade mu ahobrɛaseɛ ɛna enya mepɛ sɛ anɔpa yi meboa wɔ kwan bi so na adeɛ baako a mepɛ sɛ tiefoɔ ntie me ni Adam a ɔdi kan no na awurade honhom wɔ no so. Adam a ɔdi kan no na awurade honhom wɔ no so. Adeɛ a ma awurade honhom ɛfiri Adam so ayɛ suti a ɔyɛ maa ne yere. Meka sɛm akyerɛ mo ɛyɛ suti a ɔyɛ maa ne yere. Na ne yere divɛtee n'akoma ɛfiri Awurade asɛm a ɔka kyerɛ Adam no ho. Ɛbɛkyɛ wade aseɛ? Yes. Awurade ka kyerɛ Adam sɛ aduaba wɔ mfa nhyɛ nka. Ɛda a bɛte na wadie no wobɛwu. Amen. Amen. Ɛna ne yere nso Lucifer kɔ daadaa ne nyaa no ɛna ɔbɛ convince Adam na Adam nso tie no. So wade aseɛ? Ɛno na ma Awurade honhom ɛfiri Adam so. Mebɛka asɛm akyerɛ wo ntia. Nipa bi a Awurade honhom wɔ no so no, Awurade ne ne nenam nipa biara. Because yɛka honhom no a, ɛnoa ne Awurade. Second Corinthians 3 17. Ɔsɛ Awurade ne honhom no. Na baabi Awurade honhom wɔ no ahofadie ɛwɔ hɔ. Enti nipa bi a Awurade honhom ne ɔnam no, Awurade no amu na ne ɔnam. Sɛ saa de no nso. Enti Adam ɛne Awurade na nam, na Awurade firi soro esi fam de ne nsa to Adam kɔn mu. Ne Adam nante oturo no mu, edi nkɔmɔ all right. spend hours awɔ Adam ho. Na Adam hunu Nyame, Nyame nso hunu Adam. So ɔde aseɛ. Bibia ni hɔ a na Nyame ɛba a Adam de gyina so sɛ mesuro. Ɔwɔ kam no, ɔhyia no. Wate aseɛ. But Adam ɛyɛ ɔsotie maa ne yere. na ɔyii n'aso firi Nyankopɔn asɛm tie ho no, ade a ɛbɛto Adam ne sɛ bɔne bɛmene no ama anyɔnkofa a ɛda ɔne Nyankopɔn ntam no ɛmu tee. Te asɛm no yie. Enti adeɛ baako a mesɛdeɛ wɔ twerɛsɛm mu ɛne sɛ ɛne ɛnam me a megyina ha yi sɛ mɛtumi ne Awurade anante wɔ nokorɛ mu a Mɛhunu Awurade, Awurade bɛhu me. Ɔde ne nsa bɛto me kɔn mu, ɔne me bɛnante wɔ biribiara mu a ehu nni mu a na meyɛ nipa a ne honhom ɛwɔ me mu. Wadi aseɛ na meyɛ nipa a ne honhom yɛ adeɛ aban ɛwɔ me mu. Mepɛ sɛ anɔpa yi wote saa nneɛma yi ase. Amen. Amen. Na mede Apam dada no ne apam foforɔ no bɛfra na mede akasa akyerɛ wo. Amen. Amen. Hwɛ, ma menka nkyerɛ wɔ sɛ nipa bibire biara a na Awurade honhom sim so no apam dada mu no na nipa no bɛyɛ nipa foforɔ. Wɔn a yɛtee wɔn din sɛ sɛ Moses, Abraham, ɔde sɛ Enoch. Wɔn a yɛtete wɔn din no nyinaa yɛ nipa a na Awurade honhom bɛsi wɔn so. Asɛm baa na meka kyerɛ no. Awurade honhom no na bɛsi wɔn so. Deɛ nti a na honhom no ntumi ne wɔn ntena daa ne sɛ na wɔnyinya ɔgye a ɛfiri Yesu Kristo mogyam. Wate aseɛ? Nti na honhom no ntumi ntena wɔn so daa. But Adam wɔtuo mu wɔ ano anyɛ bɔne no, na Nyame honhom te ne mu daa. Meka saa asɛm wɔ di akyerɛ mo. Enti obi antie me. Obi te sɛ eh, Noah. Obi te sɛ Noah. Nyame honhom na si ne so. Awurade nam ne honhom mu kasa kyerɛ Noah. The same as Abraham. Na Awurade honhom si ne so. The same as Moses. Na Awurade honhom si ne so. Wode aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ hyɛ no nso. Ɛbɛyɛ ama wo sɛ wo ne God spirit bɛnya affiliation. Amen. Amen. You can't be a perfect Christian without the spirit of God. You can't be a perfect Christian without the spirit of God. Maame nka no korɛ nkyerɛ wo. Nyamedwuma yɛ sɛ wobɛyɛ sɔfo a yɛmfa flesh ɛnyɛ nyamedwuma. Mepa sɛ wode aseɛ. Carnal thing ɛni nyamedwuma mu. Ɛfiri sɛ yɛyɛ pɛn so yi John 4 wɔsi yɛsom nyame wɔ honhom mu ɛne nokorɛ mu. Obiara nhyɛ saa de no nso. Yɛsom nyame wɔ deɛ mu honhom mu ɛne nokorɛ mu. Obiara nhyɛ saa de no nso. Nti obiara a ɔbɛgyina sɛ Awurade Yesu Kristo dwumayɛni no, ɛwɔ sɛ saa nipa no tan no bɛyɛ saint. That's right. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛwɔ sɛ saa nipa no tan ne ɛfiri nipa tebea ɛbɛyɛ honhom tebea. Mepakyɛ wate aseɛ. Papaapa. You become what? Saint. Anyɛ saa always wode honam fam tebea no bɛba abɛwura nyame mu. Na liidi wode wakɔ bunsam gyem. Obiara nhyɛ saa de no nso. Amen. Amen. Enti na Bible sɛ honam no kum na honhom no deɛ ɛma nkwa. Honam no ɛyɛ deɛ bɛn? Ekum. Na honhom no deɛ ɛma nkwa. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me na anɔpa yi ɛntie no ɔntie no yie. Jesus Onyankopɔn ankasa ankasa no wankɔti ne honhom anyɛ biribi a ɔyɛɛ. Wankɔti ne honhom anyɛ biribi a ɔyɛɛ. Yɛyɛ Genesis chapter 1. Mepɛ sɛ obi atie hɔ. Genesis chapter 1. Mmerɛ Nyame bɔɔ soro ne asase na asase yɛ sakasaka no, deɛ ma Nyame atiri mu pɔ baa mu ɛyɛ ne spirit. Deɛ ma Nyame tiri mu pɔ ɛbaa mu ɛyɛ ne spirit. Mepakyɛ wate aseɛ? Nti wokenkan Genesis 1 1 no a, wɔsi mfit ɛɛ Onyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Asase yɛ sakasaka. Asase no yɛ sakasaka ne hunu. Na esum wɔ bunu ani. Na esum wɔ bunu n'ani. Onyankopɔn honhom butu nsuo n'ani. Wate aseɛ? Mm. Onyame honhom no ebutu nsuo n'ani. Mm. Ti asɛm no yɛ o. Nti that spirit of God make difference. That's right. Wɔn na de separation ɛbaa. Na yɛbɛnya lighting. Yɛbɛnya darkness. Wate aseɛ? Mm. That spirit of God. ɛna de separation ne bae na yɛbɛnya lighting and what darkness ti asɛm no ye mepɛ sɛ obi a wotie me na ne tie ne yie paa na heaven na yɛrekɔ no nipa bi a wɔyɛ flesh nam nipa ɛnkɔ hɔ bi hmm. nipa bi a wɔyɛ flesh ɛnkɔ hɔ bi hmm. Christianity yɛnsom no with carnal. Dabi dabi. Mepɛ sɛ na meka de kyerɛ obiara. Hmm. Amen. Amen. Joe, fa Bible na yɛni nkɔmmɔ kakra bi. Na mepɛ sɛ atiefoɔ tie me. Obi te sɛ yɛnhwɛ adeɛ o, mekyerɛ m adeɛ apam dada no mu no. Okay. Ɛfiri Genesis, ɛbɛsi Malachi, ɛbɛsi Matthew, Luke and John. Ɛhɔ nyinaa yɛ apam dadaa. Ma menka ne saa. Ɛhɔ nyinaa yɛ apam dadaa. Wɔn a baayɛ a motii wɔn din sɛ ɛsɛ wei ɛɛ wɔyɛ kɛseɛ wɔyɛ sɛn no ɛyɛ nyame honhom a na si saa nipa no so ntia. Ebi ne Elijah. Na nyame honhom si ne so. Jeremiah. Isaiah. Mika, yes. Obadiah, mm. Hezekiel, mm. what do you say? Hezekiel, Nahum, wow. Habakkuk. mepɛ sɛ meka sɛm kyerɛ Nathan deɛ ne yie ansa na David ɛbɛdi akonnwa koraa no yɛsraa ne ho wie no nyame honhom yɛ adeɛ bɛn ɛsii no so Saul nyame honhom sii Saul so ma wahyɛ nkɔm wɔ Bethel mmerɛ a Saul kɔtii nyame honhom ɛyɛ deɛ awurade asɛm awurade ɛ awurade asɛm bae sɛ twɛn Saul ebu animtia pɛ awurade honhom twɛn no ho wonim sɛ all the time no the spirit of God protect the word of God. That's it. Spirit of God mm -hmm. protect the word of God. Ɔhwɛ sɛ Nyankopɔn asɛm bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛbɛm anaa ɛbɛgyina. So ɔyɛ aseɛ. Ɔhwɛ sɛ Nyame asɛm bɛgyina. Mm. Amen. Amen. Mepɛ sɛ meka asɛm wɔ akyira mo. Nti Saul mmerɛ a wɔbu Nyame asɛm so pɛ no na wɔ sɛ Awurade honhom twe ne ho. Anyɛ saa o problem. So ɔde aseɛ. Na David ɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade hu me mmɔbɔ. Bɔne no deɛ mayɛ. Na mesrɛ wo sɛ ɛnyi wo nkonkron nyɛ adeɛ aban mfiri me so. Wotie David mpaebɔ no a, mepɛ sɛ atiefoɔ nyinaa tie me. Wɔhunu sɛ sɛ Awurade honhom firi ne so a, wɔbɛba bɛyɛ te sɛ Adam a yɛadome no. So ɔde aseɛ, deɛ ma David yɛ soronko nyinaa yɛ God spirit. Obi anhyɛ no nso. The same as Samson. Sɛ Awurade honhom nsii ne so a, ɔyɛ kama. Honam paa. Ɔyɛ honam. Biribiara deɛ nipa yɛ bia ɔyɛ. Ɔyɛ. Bɛsɛ sɛ Awurade honhom si ne so a, na wadane. Dane. Na ɔbɛyɛ different. Mepatɛ wade aseɛ. Ɛkwasɛm. Ɔdane. Ɛfiri carnal thing ɛkɔ spiritual. That's right. Amen. Amen. Enti sɛ yɛde kyɛn egu Samson ne kanaa no mu na sɛ Awurade honhom nsi ne so a ɔntumi ntim. Ɔntumi ntim. Gye sɛ Awurade honhom no ayɛ deɛ bɛyi esi ne so ansa na watetim. Obiara nhyɛ saa de no nso. Na adeɛ a yɛde pam Awurade honhom yɛ sin. Bɔne. Sɛ wobɛsɔre atie Nyankopɔn asɛm, God spirit ntra wo so da. Ɔwɔ hɔ papa sɛ to protect, protect the word of God. Mebɛkyɛ wode aseɛ. Ɔprotect Awurade asɛm no. Ɔhyɛ Awurade asɛm animonyam. Mebɛkyɛ wotie me paa. Ah. Nti sɛ God spirit ɛbɛfiri wo so a na wo nipa no Woasɔre atie Nyankopɔn de aban asɛm. Ntumi mmɔ asɛm no ho ban bio. Woasɔre atia no. Bɔkɔ. Twɛ wɔ so ɔkɔ. Obiara nhyɛ no nso. Enti mmerɛ a Samson ɛsɔre tia Nyame asɛm no, Awurade honhom firi no so. Ɔhodwoi ɛyɛ sɛ nipa biara. Wode aseɛ? Na after all, me study Bible no, wɔn a Moses kɔyi wɔn firi Egypt no, wɔn a wowɔ kwan mu nyinaa yɛ wɔn a ne Nyame honhom nyɛ deɛ bɛn nti wɔn mu. Wɔn a ɛwɔ serɛ so no nyinaa. Wɔn nso bɛyɛ atuateɛ, wɔn bɛte Awurade asɛm ho atua. Nti Nyame wɔn nso ntumi ankɔtena wɔn mu. Mepɛ sɛ nnɛ meyɛ no sɛ teaching form na wodi asɛm no ase. Wode aseɛ? Yes. Wɔn a sɔre tie Nyame asɛm ɛwɔ kwan mu no, wɔn ne nnipa a Nyame honhom nso antumi anyɛ deɛ bɛn antena wɔn mu. Yɛwɔ nnipa bi te sɛ Joshua. Deɛ nti ɔtumi duru the land of Canaan ɛyɛ Nyame honhom a na ti no mu ntia. Obi te sɛ Caleb. Deɛ nti a ɔno nso tumi duru the land of Canaan na Nyame honhom a ɛte no mu. Obi te sɛ Othniel. Deɛ nti a Othniel nso tumi nyini kɔ akyiri ɛyɛ Nyame honhom a na ɛte no mu. Samga no. Wọ́n aseɛ. Mepɛ sɛ nna anɔpa yi mebiabia nneɛma so akyerɛ wo. Hyɛ saa nne no nso. Sɛ wobɛyɛ nipa a God spirit ɛte mu a no one can convince you. Mm. What do you say? Yes. Because the spirit of God speak. Wow. Spirit of God gives you direction, a right direction. He gives you strength and power mm. to overcome the demons and principalities. Amen. What do you say? Adeɛ baako a mimi nim sɛ ɛsi ano sɛ megyina hɔ yi mahunu sɛ meda Honhom Kronkron nti ɛwɔ sɛ mehwɛ yie sɛ menyɛ enemy to the word of God menyɛ against to the word of God menyɛ antichrist mebɛkyɛ wode aseɛ ɛwɔ sɛ always me appreciate the word of God na mehwɛ sɛ deɛ asɛm no ka no me nso mayɛ deɛ bɛn medi so. Amen. Yɛhwɛ saa de no nso. Yɛwɔ asɔfoɔ bi a wɔn se sɛ Awurade ne ne honhom ma wa ɔnsa anye. He said this. Wadi aseɛ abirikɔ mu ni Bible proof. Efiri Genesis ekosi Revelation wɔn ni proof. Obiara nhyɛ saa de no nso. Ɛnna anɔpa yi na ɛkasa kyerɛ wo sɛ wo nua baama anaasɛ wo sɔfo anaa wo sɛmpakani. Sɛ wobɛtie a ɛbɛboa wo. Wogyina so a mepɛ amen. Amen. Mepɛ sɛ mede wo firi ha. Sɛ mehwɛ kyerɛwsɛm no mu a ɔho na ɛtɔ bere bi a na m'ani agye aboro so. Ma menka sɛm wɔ nkyerɛ wo. Wɔn a ɛdi yɛnom kan yɛ anyamedwuma no, sɛ obi te sɛ Samson, uh, ma menka obi te sɛ Daniel, ɛbɛtumi atena Babylon. Amen. Amen. Akɔntinu worship nyame ɛwɔ tenenee mu a na yɛ Awurade honhom a ɛte ne mu. Daniel ansɔre antie Nyankopɔn asɛm da. Amen. Amen. Nti God spirit nso ama n'adwene mpɔ sɛ wɔfiri ne ho akɔ. Always protect the word. Mepakyɛ wate aseɛ? Always protect the word. Ɔhyɛ asɛm no nso animonyam. Sɛ Shadrach, Meshach, Abednego, sɛ saa nkwadaa yi mmiɛnsa nso no, ɛbɔ wɔadwe mpo sɛ wɔsɔre atie Nyankopɔn asɛm a, ɛka wɔn nkonkoro twɛn ne ho. Ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Mote asɛm no ase? Amen. Amen. Bere bi a bɛbɔ wo tirim sɛ asɛm wɔ deɛ menni so na you are trying to sack the spirit of God. Bere bi a bɛbɔ wo tirim yɛ a bɛka sɛ asɛm wɔ deɛ menni so. Wote aseɛ? Asekyerɛ ne sɛ the word of God is the spirit of God. Spirit of God is the word of God. Amen. Amen. And the moment you bɛbɔ wo tirim sɛ asɛm wɔ deɛ menni so da. Amen. Amen. When you are trying to push spirit of God out. Mebamkyɛ wotie me paa. Fine. Ma menka sɛm nkyerɛ mo. Adeɛ a mepɛ sɛ nnɛ ɔbadwemma bia ntie ni. Ɛmerɛ a Saul ɛbɔɔ n'adwene pɔ sɛ asɛm a Nyame honhom nam Samuel so aka no wakyɛ. Amen. Amen. Te saa na ɛteɛ deɛ mmea mɛbɔ afɔdeɛ no. Mɛbɔ m'adeɛ. Wode aseɛ? Wakyɛ. Nti mɛyɛ deɛ ɛni kwan sɛ meyɛ no that particular day ɛna ɛyɛ day a na Samuel wɔde sɛ ɛ Saul abɔ n'adwene pɔ sɛ ɔpusi ho nkonkoro afiri ne nkyɛn. Otwa ogya no mene pɛ. Wɔyɛ asoɔden atie Nyankopɔn de aban asɛm. Obi anhyɛ no nso. Ɔpusi God spirit firi ne nkyɛn. Ɛte sɛ Adam deɛ no. Aduaba ne kaa n'ano pɛ. Ɛna ɔno asu ho nkonkoro sɛ firi me nkyɛn kɔ. Wate aseɛ? Saa na mpɛ sɛ nnɛ ebi a wokɔ Assemblies of God. Asɔre no nko o, ɛna Christianity nso nko. Amen. Amen. Sɛ wopɛ nkwa a, Assemblies of God can give you life. Life hmm? is Christ. Asɔre ma nkwa. Asɔre ma nkwa. Dabi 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 dabi. Christ. Ɛna awurade wɔn hwɛ w'asɔre ho na ɔde ne honhom ama wo. That's right. Wɔhwɛ sɛdeɛ wɔsi akora n'asɛm. Hmm. Sɛdeɛ wɔsi agye n'asɛm atom. Mhm. Sɛdeɛ wɔn ne asɛm no ɛwɔ anyɔnkofa. Woma kwan ma asɛm no yɛ ɔmo adwuma. Amen. Amen. Na wɔ asɛm no wɔ hɔ nti no, ɛwɔ sɛ God spirit no ba bɛ protect asɛm no. Amen. Ìpàtɛ wate aseɛ. The moment a ɛbɛba tirim sɛ asɛm wɔ ɛmi ni so mempɛ na you are pushing the spirit of God out. Mepɛ sɛ meka no saa de kyerɛ wo. Mepam sɛ ɔma atem aseɛ. Ti asɛm no ye. Baabi a Awurade asɛm wɔ no, nti na ɔse baabi a baanu ne baasa bɛhyiam ɛwɔ Kristo Yesu din mu no, ntɛm na ne honhom yɛ deɛ bɛn. Wɔn so ɔka saa. Wɔn ne Kristo Yesu. Kristo Yesu ɛne the word of God. The word of God is the spirit of God. Spirit of God is the word of God. Gyeme so amen. Nti yɛn mmienu nhyia mu a yɛyɛ honam. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. The moment yɛbɛdwene Nyankopɔn asɛm no kura mu no, ntɛmpa wɔ sɛ God spirit bɛ protect yɛn because of the word na yɛadwene ho no. Ɔte asɛm no ase. Nti God spirit ɔka kɔ baabi a na asɛm no yɛ deɛ bɛn ɛwɔ. God spirit ɔka kɔ baabi a asɛm no te. Asɛm no te. Nti da bia meka biribi sɛ ɛnyɛ asɔre no korɔ no ɛne adi titiriw. Ɛnɛ so bisa ho sɛ the word of God ɛte mu. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Na asɛm no wodi so. Amen. Amen. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Honhom Kronkron baa ɔbaeɛ no, ɔbae ma ma memfa mfiri toɔ hɔ. Wo sɛ Ezekiel ka asɛm bi, ɔsɛ Awurade honhom wɔ me so. Na honhom no pagyaa me gyinaa. Na honhom no ka kyerɛ me sɛ onipa ba di nwoma mmobɔeɛ yi. Wate aseɛ? Ɔhu sɛ deɛ ɔsi ka no asɛm. Nwoma mmobɔeɛ no nso yɛ Nyankopɔn deɛ bɛn? Asɛm. Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ firi w'akoma mu na sɛ megye no amoa wo. Amen. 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 Sɛ Ɛda a Kristo bɛba no, ma menka ne secret nkyerɛ wo. Ɔbɛyi ne honhom a ɔhwie guiɛ no, Pentecost da no a ɔhwie guiɛ no, ne honhom no ɔgyaa no, ɔkɔsrɛ agya no hɔ no a ɔmaa no somaa no maa no ba asase soɔ no, Kristo ba a ne honhom ne ɔbɛyi. Sɛ Yesu Kristo ba a, ne honhom no a wɔsrɛ n'agya no nkyɛn no a ɔno a ne baeɛ no ɛno na wɔbɛyi de no akɔ ne place secret ɛwɔ mu ano no na sɛ ɔba a ɔkra biara a wo ne honhom no wanyɔnkofa no honhom no ɛkɔ a wɔde wo saa ɔkra no bɛyɛ deɛ ɛbɛkɔ that is opportunity obi anhyɛ no nso ɛna honhom no ntumi ne wo kra nya nyɔnkofa without the word of God without the follow the word of God what is that? Yes. Yesu ba ɛnyɛ ɔde sɛ wɔn a ɛkɔ asɔre o wɔn a ne honhom no wɔn atumi agye no ne natena forever and ever. You can't, you can't, you can't sustain God's spirit without the word of God. You can't. Mepatɛ wate aseɛ. Nti mehwɛ apam dada no mu ɔho. Wɔn de toto yɛ deɛ ihu a masa yɛ privilege o. Ade a ma Adam ayɛ bɔne no yɛ deɛ Kristo akɔsrɛ de abrɛ yɛn. Wɔtwe na wofiri Adam ho no Adam bɛyɛ naked naked ne kyerɛ sɛ naked ne kyerɛ sɛ there is no covering. Nkata ho biara. Wọ́n di aseɛ ne fence adwiri. Dwiri. Naked nanu no. All the evil spirit tu yɛ ne a yɛhu Adam. Nso ɔtena turom hɔ na ahohommɔne hu no because of the protection. Because of the spirit of God. Mepɛ sɛ nnɛ obi a wotie me de tie ne yie. Amen. Amen. Fine. Maame nsa mmra another step. Na te maseɛ. Na mmra pam foforɔ mu. Holy Spirit ever spending 9 months over this earth. According to Luke chapter 2. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Holy Spirit spending 9 months in this earth. Why? All the days no, ɔbɛyɛ adwuma a na ɔkɔ. Ɔde asɛm no brɛ wo. Woka asɛm no akyerɛ nipa no a protection kɔsi sɛ ɔbɛka asɛm no awie. Woka wie a na ɔkɔ. Na wagya hɔ. So ɔde aseɛ. Ɛna ɔde asɛm no the word asoma soro abɔfoɔ abrɛ Mary. Ɛna Mary ɛbɛkora asɛm no continuously day and night 9 months. Nti ɛwɔ sɛ God spirit protect asɛm no for nine solid what months. Amen. Amen. Asɛm paa na meka kyerɛ mu nano. Nti bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ahoɔden bɛba wo so. Na abɛnyin sɛ ɔsorosoroni ne ba. Na ɔde n'agya Dawid ahengua bɛma no. Na n'ahenni to ntwa da. Ɔhu sɛ deɛ ɛsi deɛ. The strength and the power of God protect Mary for 9 months. Why? Because of the word. Mary pregnant the word of God. Wote aseɛ? Nti ɛwɔ sɛ God spirit no bɛ protect asɛm no. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Elizabeth nyim John the Baptist. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. John the Baptist deɛ no deɛ ɔse ɔde Elia honhom bɛdi n'anim. John the Baptist deɛ no saa na ɛteɛ o. Ɔse ɔde Elia honhom bɛyɛ adeɛ bɛn ɛbɛdi n'anim. Na ɔdane agya no akoma kɔma so na ma akoma kɔgya so. But Mary deɛ ɔsɛ Onyankopɔn ahoɔden bɛba wo so. Amen. You need protect the world. Gyeme sɛ amen. Amen. Nti always yɛn na meka kyerɛ wɔn a yɛsi yɛgye Yesu adi ni sɛ ɛnyɛ gyidie kɛkɛ o. Oh. Tí a sọ mi ni ye, wohia sɛ God spirit ɛbɛ protect wo na God spirit it didn't protect you without the word of God. That's right. Mepɛ sɛ na mebie w'adwene mu saa. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Mepɛ sɛ nnɛ woyɛ sɔfo koraa no a mebie w'adwene mu saa. Hwɛ mome nsusu nyɛ azaa. Ɛnyina wɔ nka tons. Wabere kora nyame asɛm ntiw mu. You can speak any language. You can speak so many tongues. Wo tongues wɔ dɛ paa. But evil spirit conquer wo. Sit down and check your lifestyle. That's right. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Mepɛ sɛ nnɛ no ansa na 9:30 bɛbɔ no na asɛm bi awura wo mu. That's right. Ti asɛm no ye. Mario, wɔn sɛ yɛyɛ adeɛ. Mmerɛ a John the Baptist ehunu sɛ Yesu maame de no aba fie hɔ no, akwadaa no huri wɔ yafunu mu. Because that time ɔda so yɛ blood. Ohun sɛ ne ma saa yɛ deɛ bɛn aba. Amen. Amen. Mafotu a mede ma wo. Nipa bi a wowɔ asase so yɛ wotie sika fam nna ɛne sɛ you need the spirit of God. Amen. But you can't get the spirit of God without the word of God. Mame nkasa asɛm no nkyerɛ wo. Ɔnsɛ asase so koraa no yɛwɔ adeɛ bi sɛ words are what? Spirit. N'asɛm a yɛka ni. Yɛsɛ words are spirit. The same. The word of God is the spirit of God. Asɛm paa na meka kyerɛ ɔna no. Nti don't worship God in flesh. Ɛmmoa wo. Don't worship God in carnal. Ɛmmoa wo. Gyeme sɛ amen. Ɛnyɛ sɛ wo worship no yɛ wɔsi gyangyan. Ɛnkɔ hwee. You are wasting your time. Ìbàtí wá ti aseɛ. Turn from flesh to saint. Wow. That is better for your life. Turn from flesh to what? Saint. Wọ́n jẹ́ sọ àmì pẹ́ amen. Amen. Asɛm paa na nna meka kyerɛ wo no. Sɔfo, wo sɛ Paul, Paul, wɔn yɛ honam mu no ɔkokwae. Honam mu no onya dibrɛ. Ɔkokwa wɔ Jewfoɔ som no mu. Wote aseɛ? Ɛna ɔbɛka nyame honhom nso yɛ adeɛ bɛ ɛhwɛeɛ. Wɔn a na ɛyɛ kokotii nyinaa no, ɛfiri Kayafa ananom ne wɔn a ɛkɔba no, obia ne hɔ a nyame honhom sii ne so da. Wɔn a experience God spirit da. Wote aseɛ? But odiifoɔ no a yɛfrɛ no Simeon, ɛsiane sɛ ne nyame honhom si ne so nti ne ɔda mu wɔ kuro no mu. Ɔyɛ different. Wote aseɛ? Nti Onyankopɔn nso ka kyerɛ ne sɛ wonwu gye sɛ ɔde w'ani ahunu nkwagyeɛ no. Amen. Wokenka atwerɛsɛm no a, wɔse na ɔyɛ nipa a wɔtene. Na ɔretwɛn Israel werɛ kyekyefoɔ, na na honhom no aka kyerɛ sɛ ɔrenwu kɔsi sɛ ɔbɛhunu Onyankopɔn nkwagyeɛ. Enti mmerɛ a ɔhuu Christ no, ɔsɛ afei Awurade, mahunu sɛ woregya w'akoa kwan asomdwoeɛ mu, ɛfiri sɛ m'ani ahunu wo nkwagyeɛ. Wate ma sɛ wɔyɛ different. Ɛna ɔdefoɔ baa no a yɛfrɛ no Anna no, ɔno nso kunu wu yɛ na ɔtu firi fie kɔtena ɛsɔɔ dɛm. Wode aseɛ ɛna ɔne ɔde akɔnkyene ne mpaeɛ ɛyɛ n'aduane. Ɔno nso develop God spirit. Nti ne kyɛ sɛ ɔno nso de n'ani hunu Messiah ɔne Kristo. Abusuafoɔ ɔnhwɛ yɛ ɔsɔfo bɛka sɛ ɛyerɛ ho katɔs kakakakaka yɛ yerɛ ho yerɛ ho ka Jesus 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 mede wase mede wase mede wase na wagyina hɔ mede wase mede wase mede wase sɛ sɛ wanya ho nkonkron ɛyɛ zero. Cornelius fie Peter nka nkyerɛ wɔn sɛ obi nka me daase me daase awɛawɛawɛawɛawɛawɛawɛawɛ na sɛ sɛ ɔka woyɛ azaa ɔse Petro duru fie hɔ a ɔsate sɛ ɔka Awurade asɛm no obia wɔ akoma mu agye asɛm no na mmerɛ asɛm no ba no Honhom Kronkron firi soro bɛgu wɔn so. You need to protect the word. Obi a Nyame asɛm ba wo so biara no, me say the spirit of God is upon your life. Amen. Wote aseɛ? Coronius ansesoɔ ma angu hɔ. Anka sɛ mebɛyɛ anointing service. Sɛdeɛ Ankɔtɔ wɔ yera mɛtutu awu wɔn so. Meka no koraa kyerɛ mo. Deɛ ɔpɛ sɛ God spirit ɛpossess no no, wɔnyɛ nipa a wɔdeclare ne self. Afiri honam mu. Afiri honam mu. Na wɔn receive the word of God properly. Amen. Wɔde aseɛ. Na wɔdi asɛm no so. Hallelujah. Amen. Wo saa nipa no God spirit bɛba bɛ welcome because asɛm no abɛduru hɔ. Nti asɛm no hia protection. For instance, Nana Akufo-Addo yɛ president ɛwɔ Ghana. Hmm. Yɛfiri Mahama amamuom aba Nana Akufo-Addo amamuom. Ana yɛmfa no sɛ mekyerɛ mo adeɛ o. Nana nso kɔ baabi a there is a security. Wow. A protect no. Papa. Ɛna ɔbaa Kumasi. Wama ɔtumfoɔ hɔ. Wama dekyɛm so. Ɛna ɔkɔɔ baabi te sɛ nkɔntwoma. Nti securities no bɛkɔ fa hene. Bɛkɔ nkɔntwoma. Obi anka bi securities no wɔn bɛkɔ fa hene. Nkɔntwoma. Wɔn atwam afiri ɔtumfoɔ hɔ. Ɛsan sɛ wɔanwura hɔ nti wɔn nso ankɔ hɔ. Ìbàtà wọ́n ti aseɛ. Nana Akufo-Addo is the word of God. Mɛkyerɛ adeɛ saa. Ɛna securities no nso no ɛwɔ hɔ for the spirit of God. Protectors. Fa. Nti nkɔntoma na fie a Nana Akufo-Addo kɔ wura mu no ɛyɛ atakwaa ne fie. Wogye me so a mepɛ amen. Nti hwɛ na wo ne sɛ saa atakwaa ne fie no nyinaa ɛwɔ bambɔ. Ìbàtí wọ́n di aseɛ. Wọ́n yɛ amúrọ̀bà wọ́n ntumi ma wuram. Ìbàtí wọ́n di aseɛ. Yes. All the securities ẹ̀ gada saa nkɔntwoma daa no because of Nana Akufo-Addo a wɔwɔ fie hɔ nti. Sarando baabi a. Nti sɛ fiefoɔ no asɔre tia Nana Akufo-Addo na ne bufu no afiri kɔ a. Ɛwɔ sɛ securities no nyinaa nso yɛ adeɛ bɛn. Bɛpia akɔ. That is the Bible. That is the Bible. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Because of Nana Akufo-Addo nti na securities no atwa fie hɔ ahyia. Ɛnyɛ wo a wote hɔ o. Daabi, wɔte obi maa hɔ da. Nti na anɔpa yi, brother, you need to welcome the word of God. Welcome Christ in your life. Wo sɛ wɔnyɛ mfie du mmienu na wɔn nkonkono ahyɛ ne ma. Ɔwɔ under protection. He is the word. Ɔno ne asɛm no. Ɔnyɛ mfie du mmienu no na wɔn nkonkono ahyɛ ne ma. Ma menka sɛm nkyerɛ wo. Mary wo no wieɛ no ɔwoo no a Yesu bɛgyina baabi no I don't think so sɛ security no bɛkɔ so akɔ Mary hɔ. Yɛ guide the word. Mepakyɛ wate aseɛ. Yɛ guide the word. Mary ankɔhyia pemfoɔ bi. Ama pemfoɔ no anka sɛ wɔde sɛn abɔfra no saa hura gyina me yam. No. Ɛna Mary wo Yesu wie no nkyɛ sɛ wɔnhyia pemfoɔ. Wɔhyiahyia bebree. Nso biribi saa nsi bio. Because deɛ hyɛ ne yam 9 months no wɔayɛ deɛ bɛn wɔsi fam. Amen. Amen. Nti ade a mɛsɛdi a Bible no mu ne sɛ me Kwasi Awia sɛ mepɛ sɛ Nyame bɔmbɔ yɛ strong, mepɛ sɛ meyɛ sɛ yɛ nam a ɛwɔ sɛ Nyame asɛm no a me nsa ka no mekora no yie. Mepɛ sɛ wɔde aseɛ ɛwɔ sɛ Nyame asɛm no a me nsa ka no meyɛ deɛ bɛn mekora no yie. Ɛno na bɛma me bɔmbɔ yɛ strong ama yɛ powerful. Amen. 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 Wonim, Moses nam ne baabi no, na mununkum ni n'anim. Ogya fadum ni n'akyi. Nka Farao fie hɔ nko ɔhye hɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. But mmerɛ a ɔhunu sɛ gya dɔtɔ no ahyia no, yɛ ɔbaa hɔ a, ɔsubmitee ne self. Ɛma asɛm a firi gya no mu no ba no, asɛm no bɛwura Moses mu. Poma akura no, ɛbɛwura mu. Moses ɛti asɛm no ɔbɔɔ n'adwene pɔ so ɔbɛdi asɛm no so no, ɛwɔ sɛ the spirit of God protect. Wote aseɛ? Nti Mose bɛyɛ different. Ɔdane ne nyame. Nti da bi a meka biribi sɛ obi a nyame asɛm bɛtena mu na God spirit bɛtena mu no, nyame yɛdane wo nyame. Yɛdane wo. Nti da bi a meka sɛ me nuanom Pentecostfoɔ, hwɛ asɛm paa na meka sɛ mo saa hwɛ o. Monsa ntɛne. Monsa mmra mo akyi. Na momahwehwɛ mo agyanom kwan a wɔfaa so de asafo no sii hɔ na monante mu. Ka asɛm no ye. Yɛmfa dwa ne ahantan nhwehwɛ Awurade o. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no. Mepɛ sɛ nnɛ nnɛ obi a wɔtie me biara no ɛnya biribi mfiri asɛm no mu. Amen. Wogye me so a mepɛ amen. Wonim sɛ Jesus ɔnam no nyinaa no because of ɔno Christ nti na all the disciples no yɛ protected. Asuafoɔ ne asɛm no nanam. Gyeme so amen. Wɔn ɔsom asɛm no. Nti wɔsom nyinaa yɛ protected. Nti Jesus ɛbɛfiri wɔn nkyɛn akɔ no na kyɛ sɛ asɛm no tu ayɛ deɛ bɛn. Akɔ. Nti ɔka kyerɛ wɔn sɛ montwɛn na obi mpie kɔsi sɛ mɛsrɛ gya no na ɔma mo akyigyinafoɔ no. Ɔhu sɛ deɛ ɛsi teɛ. Sɛ Peter mo bɔ ɔma adwempɔ so ɔmbɛkɔ nkɔm nyina wui. Wɔn bɛyɛ adwuma no honam. That there is no protection. The word montwɛn kɔsi sɛ gya no bɔhyɛ no bɛba no that is the word. Ɔmo gye asɛm no. Wɔn twɛne. Wote aseɛ? Na Jesus mpɛ sɛ wɔn su ne wɔn ban bɛyɛ te sɛ Adam. According to the Bible, Pentecost da no to Acts chapter 2 no. Joe, kan hɔ kakra. Acts chapter 2 verse 1. Ɔsɛ na Pentecost da no tɔɔe no. Na wɔn nyinaa yɛ deɛ bɛn? Na wɔn nyinaa ahyia. Ahyia faako. Ɔsɛ na mpofirim na ahum bi a ɛte sɛ mframa a emu. Mframa a emu yɛ den. Ɛde bɛbɔ firi soro bae. Ɛbɛbɔ firi soro bae. Na ɛbɛhyɛɛ efie a wɔte mu. Efie no mu ama. Na tɛkyerɛma a wɔapaapa mu a ɛte sɛ ogya yi kyerɛ. Ɛyi yi kyerɛ wɔn. Besisi wɔn atifi mmaako mmaako. Na Honhom Kronkron yɛɛ wɔn nyinaa mama. Obiara nti ha yi o, wɔn kɛse sunsum kronkron. Honhom. Obiara nti asa word ni ye. Wɔanka ghost. Honhom Kronkron. Wɔka spirit. Wɔka spirit. Wɔanka ghost. Obiara nti asɛm ni ye. Wɔka honhom kronkron. Anaasɛ holy spirit kronkron yɛ holy. Ɛna spirit nso yɛ honhom. Obi nti ha yi wanka sunsum ɛna wanka ghost. Obi nti ha yi. Because Jesus ɔnyɛ ɔkra teasefoɔ. Jesus yɛ honhom a ɔma nkwa. Obi nti saa asɛm wei yi. Deɛ ɔde dɔteɛ nwene no, ne ehu nkwa home gu ne mu na ɔbɛyɛ ɔkra teasefoɔ. Mepakyɛ wɔte ase. Nokwasɛm paa. Asɛm no a mɛka no na ne tie ne yie. Nti mu a woka Holy Ghost, Holy Ghost. Ɛsoromɔ mu Holy Ghost no, ɛna sono yɛyɛ Holy Spirit no. Difference wɔ mu.